na watwe de ato ya se obeka ya ebetodwa ese enuro bi a eja eno yakra fi nkrofo aman so ebo omam ya se de be ya sabio ayarefo a won bo omam ya yebetimi enso ahwede aboa ma omampom atimi atiapo okopie motemaport abeka ho esanse eto adedada so no enya asem ketoa ane amanfo firase kasa ho pa asiomo ena so apom de dwumadi etoto ya so otirim so matimi abomoden containers no mako eye du9 omatimi ahwe o maklenti saa enuro na abeka temaport no omatimi ahwe o makle bie ho nsem de boka tai enso ede aba anya asem ketoa kata fe di kan ena ode ukopie mu ewo ema wo chese emabuna won mo ho wo mo ne eye afarefo mu du omudwumadi won nsuosuo na bifo no wo mo no ade ayantam so a chese anya asem ketoa enam so manipa mienu ato nananum ewo nsiedo eti eye asrafo no so mani abere pa omani abere mo de kokobonsem kra akodiama eye mabuna mo tema mpatam wo so omunhweye sanya sa no mo hye mabufu ha omema ade ani na aye wo mo te wonsem de oboka tedi nam owie ye no ana okọ adwoso abato mpesua so MPP amanyoko no on promise on eye ye no o kiremu se kwabena boaten ana edin kunim ono na tu ani asi ahino mo MPP amanyoko na gina tum se won hwe na eneba election no onyira o mana mu mpre eye edwoso akunya no emfama wo mo ti wetwa kwabena boaten fo nyi daba ono ana eye edwoso one more second vice chairman MPP amanyoko ni mu nti former GF boss o de kwa ye na amfa nti ehun sanka da boka tai edi aba we enen several bi aka ho na daily guide edi bai the Ghanaian publisher the boka tamu nsem na me de to aso amount na yese tuuto bi akoso ewo Tema New Town etuduto no eye asojafo na kodi se adwuma no enam soma Ghana Armed Forces womo ababonten ababechitrem etututu a ekoso ewo Tema New Town no intedi osrani baako emfoni atwon msei utumzo ko asrafo nu a oyotope ewom ezanso hene che no ene ne kala tumzo onyo small kra ewo sojafo nu nti ade ni foni abata ho aba the Ghanaian publisher the bokrata ne chese o ma bechirim na yase IMF fonzo o ma giatum Ghana $360 million no womo apene so amayen womo apene so amayen so afo hwe Ghana sikasem so ene da ha o kasa asemi o maimu National Security Minister onumnyafo kandapa ene o kyerese wom kokodi ekuwasifo nhyamu efa bambonsem ho ento ahwu bi a ewo ebibrem amanya wom akabu ma efre wom ekuwas no ohaw bi a wom fam fa bambonsem no ena Ghana ye National Security Minister ura kandapa ema nsa so ana o kye na dwe na o kyerese se ye bambonsem ebetumi agina ne naso na ya akono na yetumi adana ho wa abra aboni bia ntua ewa bibrem atoya ene ne papam no obia nhwe ne nchi obia nhwe ne mamu ento ahwo be na ekoso wana na adwun so be so di boni sani mani na ne nhwe ensiesie ansa ezanse yesi wansa na obe obia ni asempe no so yudi ansa entinye ni kan enhwe yankase ya ma awodro no mu ento ahwo bia wo no ma efa bambon no yenhwe nyai na yedi se adwuma na ogidi se ebibrem atoye ana amaya awodro akabuma yefre wo mo ECOWAS no wo betumi ahwe ama bambon sem agina ne naso na ese court nso and we issue arrest warrant na se eno no yede nam yede hwe yehu ana yede doawo eno no mo kyese eye China ni bi na Ghana court bi ani abrig dig ehwe China ni a wo mu ehu no enti yede China ni mfoni aba wanum si a so you self you so yede you tumi se small girl cry yenim samoni wa kwakudi na so ese court ehwe ni gidi the Ghanaian publisher Democrata emunsem abusuafo me de Daily Dispatch emu amane bo na de esomwo na wode opanyini ba kwa no so ani abere se mampanyini dibre no afimpinu ene eye aduonu na abato mu obepre owura Asam Ankra ene wo ka kire eye miaya hodo omode edu abato a omode nioma gunsane ani na omato akosa de sene fata wo mo no omonya se oye de MPP fo a oye de NDC fo a da bi ehwo no kwasi broni friend say swing voters no ana say swing constituencies no ana waka kire won mo say wo sere wo mo
wɔn to abama no na wɔn to ma na ɛno bɛboa na ɔno de ntimu po nyinaa ne so obi ani abere pɛsɛ wɔwe ne aba no one touch no ɔno de ɔmpɛ ne saa o wɔso ɔpɛ sɛ wɔboa na aba no kɔ run off ɛkɔ run off a na mmara hyɛ bɛdwa mu so wahwɛ na ɛdɔm ketewa no waboa wɔn mo ɔno ne deɛ no aba no kɔ run off na wɔmɛyɛ ne business nya ne fa soɔ sɛ yɛ asɛ yɛ nti yate ɔnto ɔno ne deɛ no ɔno deɛ run off na wɔpɛ wɔmpɛ hwɛ yi nti wɔsɛ yɛntoma no na aba no kɔ run off na ɛgya wɔno nso so ehunu sɛ deɛ ɔbɛsebe atoto nneɛma afa nti owura asamankra ensɛm wɔde nam no ɛho nsɛm the Daily Dispatch aba amaneɛ wɔwie yɛ no ɛna wɔkyɛm sɛ zip line so sɛm no kɛse mu apigya ɛkɔ ɛyɛ mpem ahanum 5000 ɛno na yɛde hwɛ boa deliver nduru ahodoɔ de kɔ mɛayɛ mɛyɛ ahodoɔ no to asisi no nso so nyasem keto ɛho nsɛnkaeɛ de bɔka tɛ de abaka ta fɛtɔ so mienu ɛna wɔde mu kyekyeremu ɛde agu na ɛyɛ nkramofoɔ nyinaa pempanyini mekyerɛ ɛyɛ national chief imam ɔpanyina agya wɔno ɛna ɛhwɛ ne dwumadie ntotoɛ so ɛde ma no 8 ɛna wɔbɔ Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ba so bɔna ba so paa ɔkyerɛ mu sɛ akra sɛ watime gyina simpie ne apa so aka kyerɛ Ghana ma nyinaa sɛ saa LGBTQ+ no etia ne som nti nya adeɛ sɛ ɔno so bɛsosɔ so no wɔso wayɛ adeɛ yɛmmɔ yɛnsɛm ma nei pa ti ɛno nsɛm so no the Daily Dispatch mu ensɛm ɛno no deɛ mede to aso ama de obo krata na poso no the custodian de obo krata na China ni a Ghana court baako ani abre hwe ne gidigidi no yasa de nimfoni aba no mu sei ɛna IMF fo nso kyerɛ sɛ Ghana ya boy ho modern papa wɔn boy aba so wɔn si sika sam totua no na enye na nso sie de ensakra ya bam sie de eyeye pa the custodian de bokrata ene kasa asim wi owura kandapa nso kabambo nsem no wasan ati ho ɛwɔ ha na wɔn a yarewa efe no HIV mu wɔ ebi wɔn video mu no ana wɔn esufrɛ wɔn ka kyɛ mampani na nado sɛ wɔn srɛ no ɔngye wɔn nko save our lives HIV patients to Akufuado kratafa to so mienu ɛna the custodian de bokrata no ɛdi asem wi ɛbai Adishmama mede da obokrata watu din sɛ the Ghanaian Observer mau sɛdeɛ sɛ na ɛfata na otrem sɛ IMF sisiam no kase Ghana yɛtimi abɔ mmɔden ohwɛ ntoto a yɛtoto a wɔn mpanyimfo otrem sɛ yɛayɛ adeɛ paa IMF fo na ɛbɔ Ghana fo aba so a kyɛ sɛ no ho nsɛm da obokrata yi ɛde abakata fɛtɔ so enkono ni edu ansɛm nkyerɛkyerɛmu wasum ɛde agu hɔ na ɔsoafo no ɛna hwɛ bambo dwumadie ne ntotoyɛ ɛsoɔ mekyerɛ minister for national security owura Albert Kandapa ana ɔno nso so ɛkyerɛ mu sɛ atɔyɛ abibrɛmu ya nom no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛboa na bambo nsɛm etimi gyina brane tie no nso nsɛm wɔde nam ɔkyerɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ ɛnkabom kuo bi na ɔmo nso so ɛka kyerɛ MPP amanyɔkɔ ni sɛ ɔmo srɛ wɔn ɔmo nyi ɔbaa ma ne mɛbɔ Dr. Bawumia akyi dɔm na no ɛbɛboa enti ɛno mu nso so deɛ no akyerɛkyerɛfoɔ na nka fa mo bɛyi owieyɛ ɛna otem sɛ ɔsoafoɔ no na hwɛ akwan ne akwantemfoɔ dwumadie ntotoyɛ soɔ ɛna ɔno nso ɛka kyerɛ ɛyɛ wɔnom a yɛama ɔmo adwuma so ɔmo hwɛ no mu siesie akwan fa ma yɛn contractors ahodoɔ no sɛ wɔsrɛ wɔn kwan ne yɛde ma wa yɛ no ɛbra ɛsɛfatam bread ya ma wɔ ɛsɛ bosom mienu a hwɛsɛ ode bosom mienu bɛwie kwan no na atimi aboa ma nneɛma akɔnkan na wɔyɛ nso ahwɛsɛ obɛyɛ ne yie na ɛno nso atimi aboa na okyerɛm sɛ Rotary International wɔn nso abɛbɔ ɛyɛ police sadom aba so Dr. Ekufu Dampare yabɔ na ba so ɛkyerɛm sɛ ɔhwɛ dwumadi a wɔdi ɛwɔ police ahwɛ hɔ no ma ɛnya asɛm ketewa the Ghanaian Observer amanebɔ deɛ mede to aso the Chronicle de obokrata ensemo de ba yabobɔ ni na so na fufura yi ni ti ewom NPP aban de nhye bia ba ye fe no performance tracker na nua no mo pa ho ntama na sa performance tracker yi ena so afọ hwe adanse ni nnwuma so Works and Housing Minister onumnyafo Kodwo Ponkroma
achim ofansa yirebi abeto ampeso so mara shebi dani na ekase asema minister a ohwe nnwuma so ene adanse so kan say sa performance track yi abande project 74 abeka ho abande project makomako 74 abeka performance track no the chronicle the bokrata ene de asem we buy na ode buy no ene ode Dr. Baumiamfoni eto ho ena ode bata asasem we hu buy ya ene yi achechefo ya wom so chese adwinche omuyi oyi running mate no ombeye nyame omado muti nkunum na obeye vice president na running mate na amwa no ewo na adwuma mi se vice president a eka Ghana ebeka wom nso intino omudika teachers for dey na okay teacher for dey no is it driver phones betumi atro madwen semto for betumi atro madwen bia betumi ba nya we hu asem ne yese omonka ise gwakire nkura na de ne ye ka meti ase wom so ya Ghana ma omo adwen kire ne de adam omo timi kire omo adwene ba me no me hu ni se we nye agenda obepushi we are push agenda we are concern teachers tell Baumia na concern journalists for some for de mre say abiadi for be kire omo de na teachers for be enche police for de ba omo ntimi nyesa ani enzo ntimi nyesa How to say just 20 minutes ada. Hey. Eti the chronicle nsem bi ode ba ye no. Adesima ma me de the new crusade guide. Emu amanebo e de somwo. O chem se sisiam na o kasa de ubowram ewo yendi abato mpesu aso a MPP amanyoko no anya siginaye e kire mu say owura Farouk Aliu Mahama ono ana mo de na ekọ ono ana ye omo eye parliamentary candidate ewo yendi nto ono aso na ye incumbent MP no tif democracy animu wo ho no mo we say democracy o magu nanimu ase wo ho ewo yendi ho and it's a cheat and a serious indictment cheat say Amanyuku NPP a serious indictment e de Amanyuku NPP because abatwo amokoto ye no mugusu amokin kan ballot papers no ena yesis will be free here and will be him papers ni bi ena wati team wo ehwa na ye kan ade ne en kan wie ena obi abehwim bi akoti team wo hwa mo so mo forget the abehwim ko no ni kura yen na still a be kan ye na chire na mo kan ni kura mo no ni abeti team no say ho ade ne abeti team say ya wankasa kra no aye se ko no de ne atiti mu ye nim ena electoral commission for mo kokko hwe abatfo no so no ese MPP for nsan organize abatfo no biem recommendation o de ma no more party ni say ena party ni say EC recommendation they say o pa na dey futu dey inti no mo dey they will go ahead and declare Aliu no say ono ena ye wo mo parliamentary candidate enye fine Amanyuku amona mo se mo di democracy so na mo pe obi amona kwa kugina mo nam na ekwan we na mo fa so amana kwa na mo ho ara na ehu because mo obo mafia mo chinchim maami o nini kugina nso onye nipa keto o mo keka enti so akasa okay nia mo de aye minti mo de mo nko me nkasa se waka ho mo betumi awini ono waka mo ntumi wini ntwe na titai for oso on de ne bonus so them on board enti se awadwen se wo de target bi ama ho agenda asomasi na nkrofo aka di akire omo na omo bebo ama agenda na bam wo kire omo gum wo chinchim omo nza wo ka se agenda kro na bebam embem enti it's a shame the my MPP party no manya de decision o ma take wo yende wo hono no it's a shame it's a shame a serious shame ayi mama yemfa ni nyina kran fence aja omo na Amanyuku ne yomo dia esa nyo mo dwapade ozi enyo mo dwapade ene jombo edu owen
So no isi o CEO so na no CEO David no ye den o no secretary enti you ka say omo na party ne omo dey sisi ya de say omo de ana omo nyere so omo ba na wo so yo isi atu ni omo ntia jade omo fa no omo ye yate efiri wo zamu ma na aye mbobo omo nyere omo ho na ye so Ghana for ye hwe wo omo serious issue isi for say ye ne ye be hwe maba ne so maba na ye be hwe so na enye credible enti mo san konkoto foforo are they telling us say a dress rehearsal the ma 2024 the be cost one say na ayi me angasa me of ayi kan say no matter what the outcome may be or will be they will never hand over power to NDC no is that a dress rehearsal na hey won dia no abechiri mu o chire mu say o say so wan we ni aba ye fa tumi ma enti omo no omo nim so omo lusu na omo di tumi na komo obi that the explanation of the maye are eyom say Ghana fo nyina adwen ye ba ko pa ana asem na waka no Ghana fo nyina adwen ye ba ko se de omo dwen ni sa na ye nyina ye asem kese na waka no some na waka no obi wo kan asem a wonwene sa mo bi adwene ya ho mo candidate mo ton no en ton ndi mo amu hu amo ton ba mo en to o bra kope kokodi amo ton no en ton ndi wa hu Dr. Bawumia amo bra nkasa o de ofre omo abisa ho party communicators e wo Eastern region ha na omo so omo nkasa biem enye wa na ayesa production no omo de party no omo ni omo nya Bawumia no mo ni na Bawumia no ye Methodist ni and who is holding the party now? Mo candidate in the toy den amunim. Wo dem hia. Omo ade ba kwa wo mo. MP before ade ba kwa wo ya na e ma bufunu no. So wo mu hia kokua mu a. Omo abeka jo so jale. Ye ni bi akofo na ba de e wo pu hia nko. Wo pia nko. O ka kire be kokua mu so wo pia nko. Enti mi nya den. Ti beka. O beka no na sa afre no za beka so boa. Pia nko o de ne kwa nko bra ono so nkana no ntum ani nsuo nu an wo se no a asebo ya koto aba na adane a wo se de esunsan so be ko bia ye mfa ma mo na ampani ampa e wo se ndisi for omoma omani da ho no omo so no so mu ja nkokwa asa no akwadworo no no omo nsori de tell say the akos wo ye ndi kura no should tell them something say yakoto aba Electoral Commission on ko hwe aba no so ne say yen san ko to aba ne biem because the moto ne first one nye credible mo say da nti den e see nti e ama be ma no den e see den e see background nti e ama be ma and nya minister so or ye minister cabinet minister o or cabinet minister ho no mo chichire o man hu nyina po abe ka kire Ghana for say no matter the outcome of the election they will not hand over power to the NDC near to Ghana has a political talk meanwhile no ma ye bia mo ahwe so ma ye bia mo ahwe montena ho ya sebo montena ho me da bia me ka say e ba ni campaign pa say yenye campaign a untimi NDC MPP for NDC wo be bia say yenye campaign enwe ni election NDC for nim campaign ye papa okay but how won be hye aba no so abatuo no on be hwe so no manya for NDC for the analysis ne do so yes but om de we ni malice na mre mu ni bia be ye de malice na opa ye compare 2020 hwe ayi insemhunu campaign om be sin koye wo asin no but they no did nkunim ete me ga jo say e ban campaign say yemfa yenye campaign we ni abatoa say yentwa ntro mfa wi wo mu be ye odi awene wo to wonum na ade kokwasa na kwa ba so be wi ni de owo na wontumi go wura ba bia wo san krofo yi ba man to ama so mesi o ma be gitumutumu atum na man fa message bia anko ho na eno a ne message ya na mama je di say omunim campaign ya mpa omunim hawa not de o be convince o bia nim say omunim hawa omukura assemba akopem e kan saa na se de o kan obe kekar na nimu aya no be die di aditi bia so asem kro na but the before no omo mi hu ni say ban campaign dia omo or campaign strategy no ono oba babubo tenku da bia hwe uba hunu yenye het work
ɛno nko a but you could see MPP NDC for wɔn mo bɛtoa nkurɔfo wɔ nkurase of course kɔ afuom wo dɔne ɛno nyina ɛdɔ but you see the MPP people head work ya no mo de bɛ nenam ade am campaign a ɔhyɛ dɛ mu ba bi ɛda dɔm wa ɛfa ko bu ne atwa de abegu social media no so saa mo bɛte egu abɔnten mo bɛte egu abɔnten akɔyɛ campaign no nso no part ne ba ban mu ɛ sɛ mo apply application ne hwan no online Kennedy ko kan no ayi ọmọ tete office me no ga say ọmọ ma bebre we mo tete unsisi ya no ọmọ change baton no yeah nti olumafo ni nyina ọmọ handing over the no za ma bebre kwa ye kese bro so ọmọ de mo nti ọmọ ma no na e be take over the generation no e ba na ọmọ ma no e na e be take over okọ parliament yeah politicians no fa ma de go ho asem na hokan so ya je nti ọmọ ma no wo ni say name papa bia nka be ko so aye boy no ene tete ho uni godfather so wa ba Ghana for say ye bre ye no kasa edum so ye kasa edum so amoso me ye kasa edum omusi esi no kasa edum so na ye adwuma generator de su tututututu yi sika ye de ko to diesel ke ye ntimi fa nto akatua yeah ye de ko ye na ye tia na ye ka ni bire sem a mo nso mo de ayi digital de ni pa dwen ni ye kwakoto aba na se ye bia ye koto na asesa se ye yiwa firi so kwaje wa home o se da no matter the outcome and the hey ana o chese no sabi kafrache and the no buo kwan so dwananum no o kan di agro and the kan di agro but this is not the first time so or penny kro no aka sa yes last year o kan say hwa last year o kan hwa and this year asem kro no awasan aka or your cabinet minister so it should be of national interest. I was said national security for ebem or a cabinet minister you could shiam penim for one dwen how would I know say a plan penim for no abo ho and e bi pie free na no o kan yi same room so that say and I kan kwempukura na yenwie ye ndidie electoral commission form no ko di referee no say agro no e course no enya papa enti mun san organize for fro o se da na omo ankasa ho kra na omo de omo tutwi ban na national ya beti table national afafranto mu nyina na America no say omo hwiem so hie gu afafranto so amana sesa ni dey this was what the ARC yes afafranto na gu why the ARC afafranto na gu afafranto ya dia so omo aho na aba be yi afafranto alan na afafranto no say gu o sa I don't know what form alliance na movement for change no we are den tina san you any free call different movement say bia wa say sumya ma adwendwen sumya ma adwendwen ti bre ko na ni ma say da bia o say onye obi ka no ho o say o freedom alan de ni ayaka ni order the political career call baby de wa ha no because we wie man no atete na pasam wie no they say man yi pa bugao o ma bon bugao is a maritime or there was va ai aba hamano and we should be very serious and talk about some sensitive issues it borders with the security of this country about for one of the major we are because as we speak NDC for so I imagine say near TBA no almost to say Ghana for the omo ba yeah nti say 2020 no mu jeje mu a this year I'm not sure almost be jeje omo ho senkro form second bia nanka ana we mu so na mu omo buru tuntun sansan mu so be break it so that say nti this year election here about a serious one because your penny uncle for any bay on the last one ye into also the vim you so is that the senior car no so I say and I never concern say is it MPP as a one time on between their campaign crowd said they are doing Kenyan and this for the one they solve problems one they solve all that internal issue yeah human problems or high create it will be a more doing once a more create human problems some make a waste time they solve our problems no
yenko constituency we ni we nkan yenko so yenko ha yenko we de no kra so be wie no na bre no na we dem so de 2 months na 1 month na ko mami ka se mo nkyere mo na yem fancy 24-hour economy no omo ngata kra kire mu omo nte ase ewu but omo di buga is also eko udi mezu ni mo hu omo di buga ni nam won ti ase kra beti ase wow enko kra beko won ti ase me de di e ban campaign dia me de omo be ye so on convince mo trouble ma ubi so say dey na omo ye ya ye we nti ya ye we wu hu no ya ye na just agro MPP ene so mu nyina fu aye twontwon me se mi hu ba ko ase ye hu no na da te fa kon go bia we mo metumi e jobo yi we ya jobo ona ko ka na oti so yare boa yare oh MPP campaign there me trust them me so de obehu ya uwa hey he to okonkon anum de be yom kam so omo de be melt calories ni anioma no na ga se nipa na be bo chenkuno obu okora wo nim wo obepe na ahwe okeke e omo nwene na wo e bebre no kra obepe na ahwe okeke ene nipa bayo nipa mfini na bayo se obi te se ayi ba ha wo mo flag bearer yi ba ha bawomia ba ha omo be ba enipa na ba no nye say bia wodo wunti no o ye pani a wo men enti ohunu se o akwanya ba obetimi di nani ehunu obeba be hwe obi ba oba be ho ne nkyere se ohudo nti na odi wachi aya ohudo nya sa nam koye wo sa ayase no fo nya sa nam koye ko bochi nya sa nam koye me so do bohu ba ndi banya wo ma nya we bia no mu nam obeba nkwase wo nam nsuo no fo no yesi duru ba bi no eduru ba bi no mo ya am se masa ye dia abre o mu mi enko sia obi e ba bi ye so mtumi ko sia horom na sa mpanimfo no aye do makoso mkwan campaign no ko di asa ti so manfo no hu a omo akora na ba kota inkofu omo hihye bia ba edi asa na ye no na NDC fo so mpanimfo no so ne nam nkurase ye chewo nti butu chance kan we mu de wo mu ye turumudi turumudi o me di turumudi atum mama mayo moto na de omu be modi asem na ka no no ha nani asa de atechire no o be diri ho ni ase o poto eri diri ho wa ni nyina ye ho to se o to so sir NDC for ye chiri ntu witiri mu o me dan me trust me dan da bia me kan campaign de omu ni ye ba omu so problem ye se ya to abana wie na ye nhwe so no ana ye to no en na yo problem ana yo mu problem ana se hono so na MPP for ya ade hono so de MPP for mo on se sa yi ni ya kan say IT no MPP for no mo ma ben ene ye ne se no so ne bia de wie mo no me nkomo me ka se ye si anu mo ama se bi so de ba me ka se mo che yi 90% of NDC for dodo no akọ school or Ghana ha yeah they think about the country because they have lived here, they have schooled here, they know our system more 90% than 90% of NDC for MPP for dodo na akọ school or Ghana ha wow MPP for you mu si ho almost 90% o man ko school ha bebe na abrochiri enti bra ye bre free tete nkwada brem dodo na o mu nim sa se onu akọ school ai Dr. Duchum ye ne ti Ghana ha David Ghana education system onu onim David abrochire no ote ene yakofa ne baaye some na hwe omasua ho enti onipa we yakofa na ba obeti ase yakura se obi ko school a ye wonkofo ni bo no mo wa kurase obetu tom amantia mo kwaye mo hono ansa na wako school akosua ade enti sa akora ma menwene ne ho NDC fo ne no mo na wura sa kwaye nim enne no mo nso so omu usua we no mu a akra bia mekosua ade abrochire a omu ye bi etinka wo penkrofo a omu te kuro yi mu na omu nim kuro yi mu nsem a anka ya NDC fo but ene omu susu agya saa omu suban na to ho no na we mu ye law enti NDC fo bi so atia si mu ye law si law no de oboa o se omu nye bi se omu nya ne sen yo
the law ne de first doctor ne ba so o is o ma dan ko law I'm a professor ma wi mle wo ma mu nyina gumutrim eso mo bu mla so say dane ni say ndisi for so bebre no an so ye te say we mo conservative for no hey law any ye na edit Ghana ya say mo ma me na ma se ne fancy yeah na ye ntwa so ha ti say o ma je o mo kan ne a nti you see yan generator nti enum ye you see yan generator nti enum ya power problem bonkaye adin so asa wo study asa table mo ye da office ati ye o man for na say yampo wo study mo minister on in charge of energy say open timetable publish your own or vice president edi aye obedi ayi treasure obajo consider no bedi basa sasa ni bele de wa betete no you do meja issue ade on ka say yie ate on ka say yie ya ko wa de ebra ye wo mu ye nyina ni atutu agu ye nsem a wo pepani nkura di enka wo senka wo kura na be oh minyanum Ghana for munya botre hwe Ghana for ye nkasa kekewu ansana obawunu say Ghana ni kasa about bibi no na akoso a chair halo asa Ghana for almost stadia dia papa hwe Ghana for ye nkasa sa keke nti so hu si ye kasa pa na asa de no akoso nipa no to amen etinka o minyanum mesrɛ mo yen hye ya ye because as we speak a Mary plant no omudi bi kokumase eni nti ahoɔden a dodo a ɛwɔ se yenya na ye de power kane ade ma ye nyina no ɛso ate they say ɛso ehwan it should be around 4 something ɛso ate abedu 3 something they say kakra ye pedia ka ho be 60 megawatt ene ye pedia ba be ka ho na aboa ma ye nyina ye nya ye nkane no enti yesram yegusu nso adwuma ekoso nyankopon ya adoma 17th this month ba kono a Mary de no aye de call kumase no ye be pa ho ntoma ye pa ho ntoma eno nso so ebe generate capacity sei aba be ka ho de amayen enti munya abotre na mo de ye no nso ntwen ope be ba sisi ye be wie na be ka kire yen sebi jimini be na o kira de we mu kire na obachi ase na ntu be ka kire yen se yen ya ye ka se be mayen timetable no die nti ne yesi edum so na aba na obi obeka se edum so na aba no oyo man bofo a opeso obo my Ghana form na sa nipa we koyi ni so omra me your running mate na a right thinking Ghanaian voter e wo ha o ka so beto ama unya me ye vice president e na ready o ka kire yin e be din sa masa suban na be yi apie me mo asin de bia me ka se e nyame na ebie wo yi ni tama e ka sa o ma me ayi kobotwe sorry on sa ayi ntumu ba yi o share speech obema ya chese wakoma kora bejo na pressure what yes o kan o say parliament for na na de ayi fees ni bai o mo aka se enyi free one ma ye ye free ho tiawa but ubegna na ubekika sa nsem bi se de kire ye ne timetable akoye wo de na aden no ni wasam ka kon tume aden no ni fa dum so bagana why would you wish evil for Ghana ezi a no gege na no ne yede ade ene ade de Ghana aduri ade so study be 1 month ni a as a do time we ya be dum light we ya be ni o be so be 6 o yeah ezi anu na nye dum so anye se be mo no mo emu ba ko kwa pia ne se be wa aboa e da o mo ye do mo ye fie hu ma wo die ntia ya na ne bo den entanu se ne sanka nipa no e ya wa si e be dum light brise ya de oye na na wa ye na wadum ne na process ne kama no de asi wo o ma dum ne fon o mo nka nkire o ko kan se publish wa as table ma ye da office but mo mfa mo manfo ni hu ye se wo hwe ne how pa wa ye wo de nti we o ma ya constituency treasure kwa mfa man ve post na ye wo de awona ajeje wona ajeje enya ni ajeje nkwa we ya o ma ya wo study I was say wo chroto yeah na wa she wo chena so say the same time I say wa so dia nti chroto na Ghana our timetable Ghana ne ye rehearsals sa no freedom o me de ye etu found di found di so wo baby we found di agofo yin so mo so wo mo be ye o so me dey NDC for
yes o na some abre so no ho say nti no moto abati aye no and say nti mo asan ba bi mo say ai nti ba mo ba bi be ai akwa kosua ye mistakes and yes mo kosua mo mistakes nti Ghana na mo dey experiment as home economics students ya omo ye cake Sala Ghana no dey tio we ba no na obey ye aka o Oma go you be turn of day turn of day ai ma me na mo se ne fancy finally go hu ya mobo Awurade chimi nyanko ei na bia dey what dey ba wa hu man wa hu man na bia na nyame o se ka consider o I am a physical so I'm say aka na ba kono so abi ejabo dey kan ba na go dey na go kusi we ga say Obeka say is yes Zula for kwa mutumi ntiom ka mo mpra say I'm zigana ba mo de chinchi wi ana mo de den Zula for kwa mutumi ntiom ka ye ema nipa ni nyini yam nya adwuma obi ya adwuma abroche project 25 million bosome 250 million bosome den dia saba ni tua ne ka oya adwuma no o ma ne se wa ya adwuma wakatua nie na Zula for god mu twiom condemn 35 years. Papa phone am phone mu twom kodam ti. Oba call down station. Me dan go say that Zoom last membra. Because o man ka tua papa. No. Almost so yes youth in sanitation. Emre wan nkwakora akwaji yi. Na youth. Sani buma. Youth and dey. Ndu be hu obi na be 65. Na say no. Well, ni nyira ye ole. Anyways, ma me na ma say na yem fancy finally erade nka ye nyina ye ho ne nchekere o man ya daachi ye ni beje ho ne ntimi nya kukuduro nkeka no krese de keka no wa hai na obi message odi aba o se de amumu ye madwuma wa hai de e be den pa se politicians de mo betu aketua so o na interview ke ya amunye mo daachi ho o say mo de metumufo we na nkwa bonte me mo me nsape eya mo me nwe ndaachi o de ensem ne nyini nyina na wo se mo me ka wo se wo flanto mo me tena hansere siri nguom so ne ye mechia wa achi wura ye mechia honorable mo anchia che mo akomu mo chia wo mo e wo ka no o de so de enyi akatua kra de wakọ akiri interview keke kromu suro mo nye nti mo mechia wo mo nka mo ba ye mo san honorable for ne lie mo chia wo ya honorable we no e koso pa honorable na no me ko fa no so ya so boa mo nya ne sa adwuma no ka kire oni pa kra ne say adwuma na ye no obi wo no ma ye ofre nyame adwuma se nyame adwuma no ye frɛ wan kasa se nyame frɛ wo se be ye adwuma na o nwene kom hu kom kra na wo ye adwuma ni kasie mu so what ya se ye adwuma no ebi ye frɛ obi so wo no ma no na frɛ no ho to mo sa no different to what ya se sa why so ye nipa etuba bi akom den ye sa so ekom ba ye nyina no so mo ye sa so ekom bode o de ye be di nko di survive de nyame ti ase yensa beka munya connection o dey connection connection nyame wan na wo connection che nyame o de etena ho se nyame be sane afiri soro abre o connection yes so be bo be fa nipa so no be connect o onipa nsu na wabɔ ne kyam so a wadwa yi onu nya the right person me be say o connect ne ma adwen ekyem ne ye boss no sa nyame se ye nye no ana mo se nipa kwa no wo bɔ ne kyam so ne wadwa onu nya nipa nyame connect na ma nipa nyame connect na ma no o ka na asem kura mpo na wo hu sade na wo ye no wo nya ni ye o be sesa na adwan ye ni ye na wo de ho aseda abrɛ because one yes de o twa so nim se na chia chia ana obeben so what you say obenwa benwa na afidie tono no on so wo ye de ade na M1 no obenwa obetwa ben no bo ana ojo ben no bo a ye wo ekyem ne so bɔ no ya na gumu ahoro obi ye obi o no wa agenda bi a o pushi nti no wo hyɛ de tu nani edisi wo so ye obi o nso o bɔ wo kyem so o ka no kore pa kyerɛ wo ase wotie ne yi a beboa ya nti kyem so bɔ ne ye mienu ebia no o bɔ wo kyem so ne yie mu ebia no o bɔ wo kyem so because of say o pushi agenda bi atia wo nti wo so wo tena se na wotie ne mienu sɛ enkofo yi die na o mo ye ne ye de tini na ko besi se wona ye kan asem sa no pa dia ye kan se ofi se obi ta MPP a enti na ye kan sa
see am wo hu usinto yes because I tell you a kwan a opposition party fa so ye ne campaign out timi convincing crowd say assemble pa okan yes eti akwan am wapo de won se on man man ti ase no yen sam twerefo ye de ne say ye mama po so this ni here ade bi na eye na mbeka kire wa me ka kire se de be so be hu kwan be fa so be ye wo de enso be bere nti ase ente ye wo wasema omunimo nti omo bo apa eni omo kan omunim na me sam twani ayi amanyoni bi aka asem na me ma beka me madwuma ne se me ka kire wo me ka kire wa me mom na odi mbesi na be horo me na wa ja wono na o ka asem no boni dia na wan take me ye den wo no ti wo wa no me na o ti wo ma no se nkrofo tie mu chen omo oni wani mrei wani mrei okay mama na se ne fancy e wa ha no mo yentan obia dabi yentan party bia dabi and we don't have any agenda against any particular party sure say NDC die by be kan MPP die by be kan and individuals no obia no ho no mo etan no me always bia ne me kan say asema me hia wo no abo 101 me ntimi nkan kire wo no eni ho kwan se betena ha me kan nti yen tia obia babia ade no da no wan fa nto ho a ibi firi atofom nti atiefo etie no omfa sa amfa nso o madwene mu sure metate sankofo ze wom NDC form eno de sa me kai 2016 na me wo yisahwi ka ketua bi anka Louis o NDC communication director was be officer bi bisa e wo yisa constituency bi ani anwea so be kwa constituency no oso otietie me nsam de wi ameka no am NPP ni enti o ka ketua bi nko de ka adwira me wo kwan enti na on said that me ncha sa enti anya me nwanwa se enen so no NDC for na ko me de ka adwira yen no ese ne de ye omu nipa na mum MPP for no so na ye kasa ma omo a omo hunti nka obi kunya to akene no na omo nim se omo kra ni MPP for no kra bo chen NDC for no oh ba me de me NDC bo pa because nyame nukuri I'm telling you NDC for you friendly oh sure and NDC for omo you very friendly NDC man so adam for ni NDC enya say bia oh yeah what can say NDC for you friendly ankasa we dey mumi some MPP for say hwan na we dey say mo wo mo namfofo hwan na wo ho no mo no ankasa be fa phone so wa frɛ wo check up on you but NDC they do wo ho no mo na NDC for na enya NDC for no kra wa ha no omo ye nim wo mo ba bi no kra wo fa phone oh nya den e ko bia boko de so monyere mo ho oni di nkoma na say we wa di oni mu say ye ni opposition yes so say obi go de oye ndisi ni a oni power mpo no wo de toto de owo power oye ndisi ni ti say MPC na e different ndisi for de omo ya friendly o friend no obe fall back tese say de no be kasa friendly omo ya friendly papa dan me bo yi akwati MP na baso okoye sa de no nko ade okoyo ndisi for ya friendly omo feel say oye MP so omo feel say we na nipa normal person we mo di omo create environment bi oba environment you know you have to belong to a certain group of before you can mingle with us onka ye ho a onka ye ho ni ye fancy no credit ye be ka kire o sama mi a queen say ye kan ya o manfo ne ntin ho jan no bisa say de ntia say de o no manfo ne tie pa obia feel free so be ko ne nchen obia enti no onya hwe mo no man gini na we general secretary we general sisi kwa ro chairman esi odun kati we ne da me share no one but me ne ndi nkomo no one na o ye interview na me or you too much but ni sika de unya no be dia gro adwen be yira na me ga say obo enye sika o enye sem bebre enye sika sem o enye sika dabi dancer ya na ye de ne dancer o dancer utia o dabi kwaku to dancer utia o ka wa mo bi ahwe yes but dancer you be a openipa ono na mo a on kire say boss you know me boss bi ono nyina mo ye the same level esem to for one potem nyina no mo de dancer o de mo frɛ ayi teacher kwa music ho mo frɛ teacher kwa me na mo misa say dancer tia ne apawumu ne we apawumu on che obia but what create
friendly environment, welcoming environment for everybody. And only a breaky 8. And only a day set the agenda my home. And you want to amount to Pempima family. We ban out on now one to happen in Chicago. Yadi breaky 8. And the Dominic Coblick was don't leave you ban out boom. I didn't hear done here. Abina, tell me I'm quiet. I was sent to copy a drone moon. Me nanti kakra na my bread. I want you go me so. Me so menti apo. My hojo. Ma posu to me. Me chinka say me ya. Menti no mo chicho me ankasa. Iboye. Ah, na awa father mo so ane. Won chenkra ne ebe yo. Yanti apo. Na anwum ye. Me dia je. Na heba for ya wo ye na heba mix ne na fever mix no. Wo mo de adufufuo bia bedwa so a ye fra no na ibo mix. For general well-being, I don't asam yare yo. Ambassador, between Adwuma-Adwuma na ibo mix no. Yema will be a on to me na. Anasa and Honam yen mre. To me and to you. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know my 2 year yent win din swear. And no namobe here na heba powder. A best yes, Munipediano. And what didn't be back. Na Driani by a day. I'm a multi-beady. Na herbal powder. Na you be boy. And then our pharmacies. Herban over the counter shops. Dudua. Na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedian Kratoyatum. My Lord, who began it. Asasura, Bemani, which are for me to Manayido, Pipiasia Pedu, Chechai, Onyemreda, Semen Saluto, Salute, Simpio dia the powerful friend of Bajamanso, Gassam Super Plus, a latest, or Swabro War, and Sosios Ravia, with your Payara Mokusis Tower, a wound to Mintake, and the Gassam Super Plus, cement from Pipiasian Pedu, and your waterproof, no waterproof, no this super cool cement bar town in Ponet, Masen. Contractors and it, Jehon, 42.5 hours super strong cement, and also Dada. Iron rods are papa, nails are papa, size beer, marine border, a strong at your Pipiasian Pedu, or roofing sheets are baswano, alusin galvanized aluminium, IBR, IDT, and an accessory. A while being out binding wire mesh, headpan, felt, pickers, shovel, no flat, run, loading, or blocks machine, 8 blocks, bidding, solid and hollow, 5 inches and 6 inches. Sound supply, sand, stones, quarry dust, and in the idea feeling, you know, Pipiasian Pedusuna and Nema Border Fame, Sansu or Casa, Otonia Madudua, Ediko Jau, or Dan Pipiasian Pedu, Abuabu Road, near Akim State Junction, Jubilee Hospital, side also, Sansu or Dan New Market opposite, Achim Swedro Road, opposite a Penning Junction, and a Tiasin so our Arenias, friend on 0244 166 937 or 0208 299 115. Pipiasian Pedu Enterprise, Anna, a density for secret provider. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Me ba choye da se so atwen yam yakoto nkra ba ye to aso na afi nkomo a ye de atopono so no ya bawure mu ahyase adi ni nyina ho nkomo kama e de amamo anopa ye besre Ghana Police Service Achimodan Division ma yemfa hia de yemfa ntum anim minim sa beduru mu na so dadade a emeduru mu na so dada ma dawroma ye besre yenim se mo call mandate ba ko pa ne se mo be bon kwa ho ban ene adwapade ho ban nti mo adawroma ye twema adwen de asi achim aboabo e free omfra wo sen se mpae bo na use de ne mo sen bompae e free bompae ho na de kokosi Akim State College no Akim State Senior High. What they call Pipiasian Pedu area mu hono a erikoko si Jubilee Hospital hono madawroma enkrofo won krofo sekan eje wo mo bag omo phones omo adwapade. In fact Saturday ye twam ya yanim yanim dia ye kan si yanim pe report na dikan ba yes obi free Akim State Senior High ho kwa adwuma hu ahomache ena kronfo okoto share ne so wo ne ho sekan je
ne ho nneɛma nyinaa nti yɛbɛsrɛ mo Ghana Police Service yɛn ankasa yɛn papa Reverend Adani Ameyawo yɛbɛsrɛ wo ɔpani wo ne yɛn ankasa yɛn papa owura amoako kwabena amoako mpanimfoɔ madaroma yɛnim sɛ moasoɛ sɛ mobɛbɔ yɛn ho ban a mobaa yi nso ɛno ana moyɛ yɛbɛsrɛ na ɛfiri bɔmpaeɛ ɛde kɔkɔsi Jubilee Hospital hɔ no ɛduru anadwo a nkurɔfoɔ ɛwɔ mfimfini mu hɔ nyinaa tension ɛna nkurɔfoɔ deda ɔmo ntumi mpie ɛnaa no yɛnim nie maame no sɛ ne phone ɔkɔ nkran ahomakye no ne phone ne sika ne biribiaa obi ahyia no wɔ David Tilapia kwan mu hɔ agye ne ho sika ne nneɛma nyinaa kyɛ sɛ ɔsɛ ɔdi agorɔ koraa ɔbɛboro no so ɔbɛwɔ ne sika yɛ sɛ dɛndɛn akɔ so saa because yɛtaa receive saa report no nti yɛsrɛ mo ɔmama mfimfini mu hɔ ɛtena yɛhu sɛ wontumi mpie ahomakye wontumi mpie anadwo ɛno siwie ne yɛtete sɛ revelations bebree ba yɛsɛ madam baako nso so wɔ ayi saa David Tilapia junction hɔ a ɔtɔn nneɛma ɔkɔtɔn ne nneɛma anadwo ogu so a ɔboaboa ne ho no sɛ na ɔkɔ abrane nso ɛte baabi twɛn no ɔboaboa ne ho wie yi a ɔde ne nneɛma kɔsi hɔ no mu a wɔbɛsen na ɔmo gye ne ho sika yɛ baako ɔkɔkan yɛ sɛ esida ɔde nneɛma no bɛba na yɛbɛbɔ wo sika yɛ kun na yɛte yɛ kurom ne yɛni asomdwie yɛte yɛ kurom na tension ɛna yɛde ti kuro ni mu no ɛha dwen nti yɛbɛsrɛ Ghana Police Achimota Division yɛbɛsrɛ mo mpanimfoɔ madaworoma mommoa yɛn na yɛda a yɛntimi nna na ɔman no emu kura no yɛho paapaa yɛn nti kakra bi a wotiti mo mɔbere mu asɛnya no na obi ɛde kaka moto bi ahyɛ n'anim na wababa bɛ hyia wo kwan mu saa deɛ a ɛha dwen ne ama mani abere nyina ne betimi atome ebetimi ato wo a wotie yɛn me yɛ sure sɛ nka madam no a ɔmkɔgye ne ho sika no wɔnim sɛ opie abɔnten saa brɛ no ɔmo bɛgye ne ho sika nka wɔmpie nti betimi ato yɛn a yɛtie nyinaa mu bi awia kete kura ne yɛde sika gyina wo so ɔgye wo ho nneɛma saa suban ne firi hin na ba aboabo ha yi Pepiasia Mpedu Enterprise anɔpɛ mi nka nkyerɛ sɛ wo pɛ ɛdansie ho nneɛma Gasam Super Plus Super Cool Super Strong Iron Rods nketewa kɛseɛ ne adantɛmo nkyɛnseɛ de bɔ dan so binding wires wire mesh headpan shovel block machines ɛna blocks nankasa nso yɛtwa bi solid ɛna hollow ne nyinaa from 4 to 6 inches yɛ supply nnuane aboɔ quarry dust ɛne ne akaka ho wadaroma fo ani kyerɛ mu Pepiasia Mpedu Enterprise na onsa bɛka ne nyinaa bi yɛwɔ cars wɔ hɔ no mu a wotɔ nneɛma na baabi a wokɔ bi yɛde bɛkɔ akɔgya wo ɔdan boabo Akim State Junction yɛ bɛn hɔ Jubilee Hospital nkyɛn hɔ anso wobɛhu ne yɛn saa nso ɛna New Market nkwantanum hɔ akyem ɔdan so aduru kwantempɔn no so yɛne ɛyɛ Apiani Junction di animhwɛ ɛhɔ nso so wobɛhu ne yɛn ɛwɔ hɔ akyease yɛ ahwene ase wafrɛ yɛn ɛwɔ 0244 166937 0244-166937 and 0208-299115 0208-299115 frame was our number so na yenyo so yebekwa homa no so na yeni owura Samson Asaki Awingo Bet akotwetwe enkomo ono no executive secretary Edema Importers and Exporters Association enkomo ayene ne kwa akobọ no omo sre parliament on rejected a stakeholders engagement report on Shippers Authority. One more amendment bill bia or they akwa to wong any money. Young Kwamano Senior opinion Kobo Hong Kong. Moira, what yan kind from Sunima Chain? A tea for Sojo, so power down my own pumbo cordier. No, yeah, young Copadoma, Ye the radia sainty, ya pacha woo, or be at any day a day dicanya, O T.S. Uncle Way. Shippers Authority Amendment Bill no. What are my father home? Yo, Medas. Alpha, Omo, yet maritime trade. To say shipping line, the port operators, terminal operators, Mama Cranema, and
anything that has to do with this maritime trade. The tenant said, Emra established the Ghana Super Security. Now, the money was to protect, defend, and help importers and exporters to grow, maximize growth for the business community. Now, by Ghana, so we see more. Then they come in to stand like a lawyer and they are spokesperson. What they are here. But going forward, now they realize that there are certain areas that they want to step. They want to expand their boundaries, and now expanding their boundaries to those areas, and we never can say it make a law to govern you to be able to do what you intend to do. One of the key areas, and it's a officer or regulated, which Ghana has, the maritime trade. So, it'll be any shipping line, tower. So, it'll be any terminal operator, tower. So, it'll be any custom, tower. So, it'll be any agent, tower. Now, you institution port here, or what for corner say, no, this institution is non-partisan, neutral, or no. It's kind of a and they can sit and say by our law, this is the issue. We are ruling it based on this law. So we found our reasons in this article, this, that. What I said. Mm-hmm. So if that's the case, so people were having issues with shipping lines, people were having issues with terminal operators. Now everybody that sometimes buy an account media and say we have no institution to do who's representing the industry. And so the Ministry of Transport was given the opportunity to come out with a proposal so that to amend the law, the Parent Act. And to say, some years back, the Supreme Court of Mokwaji I think to 190. I think it was 2021, and I'm yes, I line them out. And it was 2015 there, but I forgot to be here that the LI 190 was promulgated. But the point here is that LI seeks to have more power than the Parent Act. And so some time ago, the shipping started wanting to regulate the shipping lines, and the shipping lines went to court. In fact, they went to even Supreme Court to determine that LI, how that LI was so powerful than the Parent Act. So shippers expected, knowing that they were going to lose the case, asked for a withdrawal to show that they were in doing gentleman settlement. Now, in that gentleman settlement, the shippers authorities almost shortlisted that year. I've forgotten the year. If I were to be in the office, I'm not in the office, I would have just looked for it. They wrote a letter to the shipping line telling them, so sometimes when there are issues, they just come and they sit down and discuss it. So that is a gentleman agreement, and it's not an Arabia party as well. So now with this current proposal, they have to give the shipping authority power so that they can even stand on their power and subpoena shipping line. Say, come, and our terminal operator, come, we have this before us. By our law, we have to sit on this case. So that is the law. The proposal is ready, and they were now engaging stakeholders before. Because this time around, Parliament is saying that don't bring the law to us and say we should engage from the outside or from the key stakeholders. Before you bring a law, in order for them to buy the proper participation, engage with stakeholders, what they are saying. Mm-hmm. So we realize that if you want to see in this country from 2014 to date, the institution that has been on its feet for all this who are advocating that there's a need for us to amend the Ghana Special Authority law, if we really want to have an institution to regulate that, it's the Importers and Exporters Association of Ghana. Will you, anyone want to say, Super Authority and Ministry of Transport, or more formulated policy, they have engaged institutions and left Importers and Exporters Association out. It is a total disrespect, gross disrespect. Many of us, I'm not just talking. Let me a maritime person. Because I could do the maritime university, I could have a master's for her. It's a port and shipping operation, I understand. Because that is my area of my area of interest.
because my master's on it. What they say. And so for super security and transport ministry to ignore important as well as this, I strongly believe that they didn't do a proper consultation. Now, my intercepted document, so I'm bearing them. If they're there, I'll put the document to the media. But for now, I'm holding on to the media, to the document. What I saw in the document is say, a new proposal. Oboba ofori amanfo. Say actually oboba ofori amanfo so oye importer and now person exporter. Almost chinchina ya chronsa. Say by register with super security. Who call this is person import no. Me I just about you and for free you. What you ask? We are importing them for the whole year. Every year I so call my office. Quiet renewal. Until maybe feel remember to on my to a partner a few weeks. Maybe next year on my to a 3 times and 10 times. Almost subject for the approval of the Minister of Transport and or the board. It's a board now. I think we are no. They can go and pull your importations, your figures. They say, he has made over 1 million or 2 million importations of goods. And his renewal in there, he has generally 50,000. What is now? Quite apart from that, the business was so imported as to stand now. Imported we are no or you never what an importer. So your container will have container. So to this weekend a 5 times crampon. 9 Ghana city goes to specialty. What you this no 2 times crampon. 9 Ghana is the specialty. Apart from that ship, once you ship no ya or share name bagana no ship no. Ada so obafane ma free ha crude ye crude oil na free call and abafa maybe kuku ha call maybe some ship can empty to come collect cargo from here. What they say the cargo can name or the bako and answer or the name the baba see what it porter. See the capacity of a ship a vessel some of the vessel is about 400,000 metric tons, 50,000 metric tons, 300,000 metric tons. What they say. So such a tonnage of vessel so about them a porter. So on 5 so or yeah back them porter. So on $5 a commercial person $5 times the capacity no. Say 500,000 metric tons. $5 times 500,000. That's getting okay, not to cut you off. Nia wo kan nyina some of nneema bi a mo ankasa kra na mo push so munye amendment ne changes kakra na we na stakeholders engagement I wasn't ka eba so a mo ankasa so kra ya list mo senka momra na especially wo ankasa kra mpo wa bin war maritime ene ho nneema ka won kyerɛkyerɛ mo we no eno na omo jettison meeting mo na omo nye mo input and fankoye sa amendment no then ne besi and Ministry of Transport no ebe na adwene say stakeholders bi to say mo any traders advocacy group and afei Kumasi shops owners no makeka ho yi obeyi omo nyina si nkyɛn na wa go ahead with say obe presenting a report without consulting soliciting for more input. And that's why we did not want to wait till the thing go to Parliament and we cry more on the brief. We are raising the issues now. It's a deliberate attempt because they know that some of us. Because if I go to such a meeting, there's no way say you say Chinchina will pursue importer quality was present in Church Camano. And I say activity over year renewal over Church Camano. 2. And I say importer or call you and on the shipping line, no problem. Now, call reporter regulator. Or see, if it cost them for resources to solve your matter, no, your issue, no, they will charge you again to pay another money. So, question is, now guaranteed for every declaration that you want importers on. I don't think this can come with the 2. The importers in Ghana, there's no way to ship in Ghana. It's because there's goods coming to this country. No? So, good ship the bar. We charge the $5 times normal of capacity. I think last year alone, Tema Port. The year 1.8 million cargo. Director General Kai. That 1.8 million tonnage of cargo. No. Super Security, young family, $5 times 1.8 million. Tokyo alone, a year 8 million. You have $5 times 8 million. Plus 9 Ghana each are almost Jewish importers for no. Which way now we are? What's our castle with new law? No.
person you get imported there, or register or pin or cheska, or annual or cheska. Or sign your complaint now. Complain on the VA of position or for tomorrow. What's you was I charging on Jessica? I don't know. I think they keep out of the wrong side of their side. And get from this policy. Okay. So it's like me. That the control side now. I'll just turn the rules. I'll just tell this one cannot take it off. Take this off. Take this off. Take this off. Reason that you are making this amount of money from these people. Okay. Why do you want to impose it on the person? And to other officially man notify Parliament say report to be as about reject said your more cano. Yes, Friday night issues the Bible too much. Okay. Issues the Bible to say my issues, my issue statement. It will follow by a petition to Parliament. But we cannot just go and put a Parliament petition. We will rather wait when they drop the document, then we'll put the petition. Because all the document petition here, they have not received anything. So what is petition about? Very well, very well. Inti any and I be train bibi any be san ba won chen biom yira. Me that's pa. Any ura Samson Asaki a wingo bet or executive secretary Edema Importers and Exporters Association of Ghana. And the quarter train come some 26 minutes after 9. Matching energy media new din yebe twaso na fe de nkomo no ne aka twaso e the amount. So away from importers wo mon nkomo no yebe ko GPRTU fo nso so hono mo na yakwa kodi nkomo kakra o mo ka kire yen commuters yen ya fa car e di tu kwan ko miaye no. In fact enya GPRTU fo nkwan mpo transport operators and o mo de abe kire se wo mu nua no madraba fo ni bia toto to lorry fare ni mu enye mra kwan so no mo afa ye sa de no enu nti yen disregard na yen treat it with contempt omodo o manu aka ne sa akeke no anamuntu be no mutu di afa ho yen sa company fo a ye de o meba homa no so ni abo ho nkoma afi NPP wo mo Eastern region wo mo ekasa de ma wo mo nka ye mo fremra no ma frɛ no ma di adanse ye de afa party no ho no akasama fo omo kasare ma party no e kire se omo nkasama party no ebiem aden a ekom eya papa enti yensa beka amoani na ye mi aminia amoani ye radi jankofo amoani aye mobo ye ni amoani ne dom abon komo se ayi prof na ye yes wo mo we yo se o ye deputy o se bibi sa se vice se deputy chair or so se comedy wo mo nti omo nkasa ma party ne biem yensa eka wo mo aye no ebebo enkomo afei kanima mpani John Dramani Mahama kire se ohwe isi isu ni ban omo da na dia omo doubt omo neutrality abato a edi yen enimu no enti yensa kapani no a ye no bon komo de farmer nyosem ho no a ye be ne sa pepepe de ama ye nkwa homa no so ntempa so na ye ni Owura Samuel Amo a oye deputy communications director de ma GPRTU ye ne mon komo eja same oti enka ma chi enka na fam so ni meje so minia na bibia bokọ de ya mi adom ye ho ya na pe ye de radia se na no na transport operators mu nyina mo ka bo mu e de krata ba abonten a na mo kire se lorry fan tumu a munua no bia firase de ye adwuma no enye mra kwan so eni nti yenye ekofa cars no yen hwese ye ntua eguso nso a ekoso ene se mo nso so mo asan de mo anu asan betum biom se tiara ne ye ntua wadaroma sa back and forth we no update e wo ho ye den me da siri ni ama ni ntia watie fo na pe e ye no krese ye de krata ba bonten but I am so ye de krata ba bonten ni se abibia ye de tashi ntia boma e won hihye a ye paso ansi ato ashi ntia bo adamu kwada echem ye ni the transport ministry kushia ye ashia e kushia nyina ya ntia bo na ni ye pesi atu enam se January and ye the proposal 20% bi ko to omo kuno so a ni ye di hu nkomo ni ye hwese ye betuma omututu ni share da ma ebedu entenso a abi ye share na pango bo no so asan epigeni ni se first 20% lukra ko no na ye consider pango bo na nam se pango bo ni mpigeni ni se dia ebedu enti enam so na eja ye de koshia ministry ni da no ukuada ekoche ministry ni se da bia ni ama kudi ni de sa na se ne pata se si etu asintu abomu
ebi a shenkapo na adwuma mo ye ze na mo ye adwuma no boka e pass akosoro do lubricant kind of saying taxes BBL ni insurance na pege no na fango nso e no ka say a liter of petrol egina be 13 to 90 pesos na diesel no nso ne nam 14 to 74 pesos inti no na ga ye kodi hu nkoma na ministry ni yes e be dia nkoma na kodi no nso omo nso ese so omo de nsem no koto omo ntene nkuwa ni enti no na nke yentu meeting mfanhye ewukwa da ebe ekinachi wukwa da yi yensa mehia anse yenyina atinya siginae ni ehu percentage ko e de babon ya ni ehu no se mte asenkafo no ina so entimi enya abotre enam te na omo chire se de adwuma no niama ekọ ni ade na mpa we share their concern de omo kan de no kwese niama nyina koso de nanso no obia tutu ntime mfa ne ke ma bonti medibo a ope enti na GPR ye de ka krata e bai ewo mu sa mpa asenkafo ko ni dos na ewo memu your freedom of association ye ko ni nyina na edom GPR na ewie obi mu kra ponso omo nso de omo nnom ko bia omo ye floating drivers but nyina mu ni nyina adwuma ba ko ne ye because ko fuka bia nhunu se car no ya kyerɛ ho ye consent ana se we de ya kyerɛ ho se this is floating car ana se bibia ti nyina adwuma ba ko ne ye na go ba ko ne ye eni nti ne de krata ba abontense nka omunya abotre na enkosi ukwada na yebe kokohia no nti ya nyina ya no ko benkrom ni agi ade ba kutuma tanki ya dia betudwa say 20 ni say 25 say 15 say 10 na nke ya dia tudwa na ne passenger oba be froka ni eni nutia na driver ni nso ono nso de passenger for no nso ni oji nti na no na ya de krata ne ba bonten ya mo se na udi kankan ni pina ekoso a nje ebo no omugusu eji na yenya course na am I try to need the various leadership nso edi tawoso ani nkita ho sede be yanke ni omo kasa na omo nya senkafo no nso akasa na omo nya abotre akosi ukwada ye be kwa aba no na fe de ewo mu bia no ye de aba be to omo enti omo agent omo de omo gusu ji o court se western region takra de takware ne mpotem ho no omo de omo so omo ntisi odogo bi nu abe se mo konyame ya admo chinechi no na e ko ba se entumu no ebe kosoro a chen omo de no a ombesa atum biem ana sen ebe nkomo ne beye enunti na ne ye ka kire omo se first proposal ye de koto no so na 20% enumpo no yan consider petroleum product because abrand na fango bo no ne mpege ne mu mediri sampempensu enti kwa ye san ko biem kwa ne yakope bi aka ho enti nko munya abotre oho enti nke nyina ye giba kutuma na fe ye dia ye adwuma because ko ne se ye ko na ebia yeko na yako lobia no mama e be 30 ya wa oji 20 no afa na akwa ka kira ngro fo se afi de ni 20 ni bi na ji 30 oh na ko ebi bia on na ne ye ne omo ka se be ya nko nya abotre ye nyina yetinya ate ade ba kwa se na munni hyehyɛ wɔ hɔ domo a sɛ mo members ni bi disregard mo mra mo de wɔn bɛfa so ɛna mo tete ho a asɛ mo looky helpless yi o se mi di kankan se ekuo asenkakuo na Ghana na ye dɔɔso paa o ɛna enye kuo ni nyina na edom GPRT ye te se GPRT branch bi tusa na mo na quickly ni ye for leadership no na ye ni omo kasa na omo atwe asenkan a me no kasa ti na sha ase omo atwe asenkan na se ye fan se owo different ekuo ma on hye wase e den de sanction e kwakoto no so kasa kire na on ne beka uze ekuo GPRT no ekuo bebre na free GPRT mo pie a make market ye na the mother union nenso no omo nka GPRT no omo nso emra Ghana mra ma omo kwan so omo nso ka omo ho abu no ma form omo association no ye ntimi mfa GPRT mra emfa nchikire omo ana se ye wo sanction bi ho a ye ntimi mfa nkoma omo na mo nyina akasa kire na ye betimi akasa kire omo okay enti momo de amu meeting ne bekoso ukuada oye ochinechi sa pepe ukuada chinechi na enano amukwa yete say minister allegedly udwane jamo sa na nete oh nyano kre minister nyane emze nyina na yetna atibidi nkomo a ekodum pempenso emze na afi ade asa na afi bi mu nso no ono so kan setafache ministry ni nso edan mampeni ene ne cabinet ntini bibi se ye de ba ono nko antini entna na so ye enti na nti mfo a de ba na so bibi nkrata so no nso kompo na ye mpeni mfo amane na otan ye hie bi ene be ki anyi we nwane anyam na emomodi kan jamo
se ni nyuma dɔɔso nti no enye janija on se uni obi ye nhia mu no mabɔpɔ na wie na ɔse bia me wa another meeting ti me kɔ na eno nche so oja na eja o bi eno nti oh okay I see enti ame adom ɔkyena de yi meeting fufuru bia me bom ma on sere kwan fa mu nya ho oh there be say un say tension wo town tension wo krumu pa ena un say kobani say ya na mpi na de sobo obo GPR tumpanimfo no ebi kura aboye sobo se kura ya kodi adamudie ntimi en makwan ma chenka fo no nso o ma chentia bu menam say no kra mpo say no me wo bi damanim ha enso akwa mi nua me hu se ne mi bi sa asem no wo nti ekobani sa na ma kan se GPR tumpanimfo no nso enho akɔkyere o mo papa because sapa ke ye de kua no ene kuo na ye da no minia ma me nkyire we mu ahyen na eye adwuma wo kuo no no enye GPL for your property ene abai property eye individuals ene mo do sika for mo hwe ene mo to efan wo di agum ene ye adwuma so mo nso epe e de abo mo bra e de hwe mo yere ni mo manum ni mo da achi This company say you have to spare parts, you have to lubricant, you have to taxes, you have to fuel. Now only pan be ko adwuma pon no onye sika onye ni so ka ne say this wa ko bobo sia obabi no de ade siesie now ka kire ne so onje border da na e bedu baby no on hwe ni a wo pani na wo ni man no on fa bu ni die fa ma wo bi nti no ama ya ne ministry na kasa say wo kwada ni de omo me yansi gina ye enye sa na ekoba ne sa pe anhwe ni a yesi so di aponchene ni oje wo e bedu baby no wo sa pe ga ba pon no na ye kasa kire mo omu ntie bi because ye nto ka mfa ma obi a yeah, obi akọ ite yitika e store say me ton milk ne ne ekeka ka ho na manya mpaso no ono nso di ni sika na kotaka so de papa passengers no anya mpaso inti ni se ko ba so ono ne dia so mo ntu ni o nya bupe amo nya bupe ti January abesi sabre eno na ma ebi mu entimi ehodo o mabutre bi mu a afi de omo ye dia omo pe no inti se ko ba ne se ministry san avoid bi mu dia anhwe ni ya na agenda ko ne de na ko show mo nkura okay area na sami me mfansi ha ntinyame adom a okuada de wa ha yi a nkwane ahoden pe ne yesre frɛ urade ho bibie ne yebɛsan ba wo nkyɛn yo mensu madam asepa na mishram yamishra won so yani ura Samuel Amoa Deputy Communications Director Ghana Private Road Transport Union and yene ne kobon komo GPRTU ena otai efre won yanto an komo no so wo fie ha ye de asedan so de bema companies ya omadaro mama keka musika si ani amyanya hoden ati akunya kase mi yebesan so asere biom se miwia mefre commander but mi nya mpon ye so obi tia onka nkere commander mfama me Reverend Adani rather se yesre no oni mi ankasankasa mi wo fa wura amoako kwabena amoako number 9 yebesre wo mo se achim aboabo Disi achima boaboa ye hu untumi mpie ahomache ne anadwo yenya ye adwuma ahomache ne epie yi na upia ba adwuma ne ye beto ahye okwam na nyame amfa fie kura na se wode se kan ne wo no okun a it is a serious issue Kumi herbal tea say ye boost your immune system no na ye ahoden ne ntumi mfa nkoye adwuma so nkonkonkoye Kumi herbal tea say bag no e tea bag fa ba akotu nsu hiem simadu ekusi dunum ntem ano papa di kan no ansa na wadidi anwumren so wadidi awi akoda no na wanom baako ebeboa wo amwenya hoden pa apinfo ennom adure bi wo nso e mo manufo abofra onyenya 10 years ntimi ennom bi baabi bia yeto adure wo man mu kwa wo nsa beka bi na emum ye mpotem ha no okọ always wo green pharmacy okọ Masari pharmacy Chimexi drugstore Amoafo pharmacy Ochiniba drugstore Kennedy drugstore onsa beka ni nyina bi so adurofo nso beko Bosome pharmacy wo fa ya won so e wo achease a kwaku amu anso sa mpacho yemfre Dr Paul kumimi ntaw 0248716402 0248716402 0503785656 yemfre sa number na onye enso adwumawura from Point Enterprise men kan kire say ni new branch ne me na wo kasa yi wabie mi si fom pe me ko ho han na yakwakotoa so wo ho no mo adwumawura from Point Enterprise say absa mobile ofro bepo no ofro bepo na ko mobile filling station ho no ano waba bibie supermarket wo ho we ne yeketoa
afei na ye pasase agene kese ne asi mall no de asi so nemom animu ya ne de supermarket no wompon wontum fiti anwumere kosi adekye enti ye de abrochire ba odan fiti anopa nti ebie na anopa ayentum enti wo de anadwo ahomache kra na wo pe bibia ta oduru ha obenya bi 24/7 edwoda kopem dwoda ye gina mu dikedikedikedikedikedi nia wo pa to bia o provisions mu no okọ no ma won sabe ka bi cosmetics okọ ha won sabe ka ye ba no home appliances no so a rice cooker no ne ne ka ho TV fridge ni nyina okọ ha won sabe ka bi sanso so ene ye ba ni books stationaries no ene so de ope bia okọ ha won sabe ka ye ba no drinks any ensu a ne nchen ho no a Canadian bank dan no ewo ho nti ebi wo mu nia wo pe bia uduru mobile ho no a onsa ebeka ena me ne wo kasa yi ena ye bie supermarket no ano ewo eye Absa bank ye ne ne die ni mohwe ewo mobile wo foforo bepo no an wo si yasin fefefe wo ho ene me ne wo kasa ya koso den dia me si fom pe ye ko hobi na ye de ye ni onyam akota echi na ye fefefe eti dia wo pe bia na ugina ho no mo a wonsa beka ene ya ye bia no taade ne enche wade ene ekoso ewo eye mobile ho no mo a ye ne Absa bank ne na idie ni hwe kane Barclays bank no ene ye se friend no Absa ye ne idie ni hwe wo ho no mo nemom eja kokko no ankasa de se mo amuni ma bia ya so no Mandarina hotel ase ho eja kokko no ankasa ne wo pe bia uduru ho no mo a wonsa beka sanso so ena Canadian bank dan ni mu nso so na ho nso so duru ho no mo a ensuo ena drinks wonsa beka ni nyina bi utwam ho no mo a no abesen kɔ eye enkwantanum new market nso so dia wupe bia na ena no aye kwa yi aye be yeduru ho no mo anadwo enkane ni wasoso ne hɔ aye se hyiren fefefefefefefe oh frimpon oye too much eda frimpon adwuma wura no wa bin seja nyame de ni ye adwuma wo bo adehye na ba bi obekɔ bia nso ofa nkrɔfo adwuma mu no atire ni wo mo ɔhu fɔm adwuma mu atire ni wo fo adwuma mu atire ni wo bosome so na sama kakra di ɛno na enei wode aboabo amrantie ne mbaba wa ma bibre obu hono mo owie school no aba be ye adwuma kakra no wode akɔtofo na adwuma so wode akɔtofo ne school so ene mrantie a nanka wo munika de do mo to ase nyina omo twetwe ba soro because omo adwin ba fie frimpon ada romanti me pa chew frimpon enterprise koni on kambom na yenye adwuma na yenye fefefe pa adwuma wura wedi papa cha wegu so wedi papa na eye home appliances nko anso na wo pede a okɔ ha wonsa beka wasan kofa adwumawura electrical shop no so dia ba any cables electrical bulbs lamp holders wall ceiling fan regulators ne eka ho multi socket rope spots pop light pliers brandy beer fridge guide no na fridge no ankasa TV ena ne guide ye ba ne course nso a 3 pins bebreka ho adwumawura me pa cho no be hunu yen wo liberty lane no mu ha ye ne akona na bro san ne die ne mu hwe eya no friend 0244 897525 0244 897525 0242 111236 0242 111236 me pa cho friend enterprise o pa adwuma ye nso afre sa number na obenya adwuma ye o bie branch ne sa no na enkrofo emma ene wo form adwuma mu ene ti de bia yemfa mpaibon ntai opani achi na onkoso amie bie adwuma ene adwuma bie na form ene ti obitumi bie bi na etim na ogusu bie na ofa nkrofo ma adwuma mu ma musika katuo de ma no nso no eya katuo a wo ankasa wo koma beto yem e wo se nyina ye de mpaibon ta na chi enipa bi sei na wasenka wo man ye ma loan interest free loan na nko mo de ye adwuma na nso so ye Ghana ha ne abo ha ne odan ha ne de wo ne ehunu se wo koso saa ne ye de wona munuru so wo twonto asi fom aboro ne bayie na nso se yehu ate ase apostol anim nyankopon gya no egu so dari buruburu no Yesu bedi nkonima ma obro nsama hwe ase ye beto aso na ye de aseda ne bia ma Kunlun Ghana Limited ero ne emrantie ne dia emrantie mema eduru no eye Mr. Kill eno mo de aba Mr. Kill no be boa ye ho adwuma firi ti so akusu na se bema ama ehunu say yes wo ye bema mu enti petre na yo a nyabotre sanso so ena uni quick and rapid erection say yeah na etimi ni nyina ebe yi de afiri ho no mo de ama wo a
usisi no kutodwe wo nan mu aya na emu aye mremremre no ebema mu aye dendenden de ama wo libido akono e wo se wunya e wo mpamu no nso ate kwa mpacha otutumrika ne bra na ompewo enhwe ebebo o kama pa yesan so e wo hunchum capsules wo ho no mo amowo urinary disorder, especially men no mo prostate problems aba ho nyina no eya na wama nsa aka eya hunchum capsules ne bi araba bazen tablet no so ye ma ne dia e ma no ehwiri aso eboa ompa king tablet no so say pressure wo krom nti nkwada nketenkete nyina enya bi me ba cha wama nsa nka king tablet na mo no na mo ho ntom kama X and Y granules and so new low sperm count e be the free ho LB amoafo na na chimesi o chini ba Kennedy wo Green Pharmacy wo mu nyina e wo achem dan sanso na Magda kon wo ache ase Francis Mengsane Mama Doris wo asimfosu ye be frɛ Kunlungana Limited e wo 0545 90665 0545 90665 and 0504 90665 me pa cha ube nya ye droibi e wo man mu ba bibia ye ton enuro na enkomo no ye behwe na ye de aka no e de atoa so e de amount enti ye pese ye hunu amoani fita sama kese amoani fita sama kese wo mo kire se kom no aye kese de bia ye betena aye ka kire wo se omo akom de boys no ye ka omo ka ase ye boa na kyehye omo ho say you are back come asem akire me off air me mua obiem sa wo ma me kan asem a na ade o join political party ya bosom a wuntumi nka no kore o ko kan mo se yensi yantuma go fin wa abonten na entuma go no emu bon a abontunsu ni on ti se emu bon ade mo so de politics de mo ye bi pa o menya sure say mo party metimi adwan ni bi se no kore wo ha wuntumi nka aden a eye party asem Afrakuma Community Hospital say yenkoso amo omo ahomam yensa ka omo enu omo nkasa na yensa nyanka omo no eguso ba ahomam no yemfa sedane bi ma Afrakuma Community Hospital me ba cho se eye etwu na etete wo dia no so bekwa Afrakuma obehwe no wayi ni nyina de afiri ho no mo kama de ama afi yare bi a etete wo no so kɔ OPD lab test no so kɔ so theater nie labor ward no ye gima no awo ho no moma ne yakono keke emofra no so yade a ye wo mo ward ho no mo edu mo tum kama hwe wo mo ho to mo kama 24/7 ayare se kɔ so Afrakuma Community Hospital mo amu office mu amu ACP Pokuase mu amu Samsam Yayira mu amu Shipon Tele Doburo ene akatapo mpotemu ho nyina da mpacho mo mfa mo ni nkyirem ewo Afrakuma Community Hospital Amasaman Olympic Stadium e hono mo no wo unya duru Stadium Junction hono ano a o se me call Afrakuma Community Hospital wo mo de wo be call straight 0597 005963 0597005963 ofre number ya eyade se mpanimfo bejo so na omo wadi nkomo Bright Senior High School ensu kura yemu anopa yi o abusia oba na wawie Junior High School no mepa cho mfane nkwa chiri mane hawo fane bra Bright Senior High School achim kokura ntumi kofodua yem ho ba bi e na obehunu yen mepa cho ye wo asase yantam a yakwaje asi so dan a facilities bi e beboa ma desua tumi akona nim no yesisi bi wo ho no state of the art science and computer labs wo ho a teacher for no me experience so mutrima bobe and it's na dey be betena say catch us say wo enviable record of 100% wasi passes no achievable me pa cha obra ho no na yem wa kama pa Bright Senior High School programs are offer agric science, business, home economics, general arts, general science, visual arts and a technical no ni nyina wo kire bi ewo Bright Senior High School eho enomo yemfrɛ won ewo 0242 071185 0242 071185 ofrɛ sa number no ya de ombejo so 0277 147727 0277147727 yemfrɛ sa number we sisi anomo ngie so Jubilee ena ye de won etwato anopai Jubilee Hospital so se yen kan kire wo se umpomu dodo ye wayare sana hodo bebre ye wo gina ho na age de gina ho na age na ye outpatient no
oh yɛhwɛ wa no asan kɔ baabi ebia na wo ba adwuma nanso hwɛ sɛ de ho yɛ yɛwo no a no abɛto afa hɔ ne ahwɛ wo ho to wa na akɔ baabi inpatient service no nso nie ɛhɔ no nso yɛbɛgye wato hɔ no mu admission level no na afei yɛtumi atriti wa ma ho atɔ kama sɛ wo mpɛ sɛ wo ne dodoɔ no bɛda na wobɛda wo ankasa wo dan mu a obroni frɛ no private rooms anaasɛ ward no nso a ɛno nso bebree no a wɔ hɔ no mu ɛboɔ ne da fam sɛ ɛtim yɛwɔ laboratory facility wɔ hɔ a test biara yɛaka kyerɛw sɛ kɔyɛ sɛ yɛka kyerɛ wo wɔ yɛn yɛ hɔ anaa wokɔ baabi mi yɛka kyerɛ wo wobɛtumi aba ne ayɛ ama wo kama pharmacy no nso nie aduro bi a wopɛ wo nsa bɛka antenatal care no ɛyɛ a yɛtaa frɛ no ANC no yɛpaakyɛw wobɛkɔ na yɛahwɛ wapemfoɔ na kɔpem berɛ a wobɛsoa asomdwie mu yɛtumi ayɛ no kama de ama postnatal care no nso ɛkɔ so dendenden a awo akyi nsɛmsɛm wei ne nneɛma no nyinaa no yɛbɛtumi ahwɛ ama theatre no nso nie maternity ɛwɔ hɔ awoɔ ka wɔ abra yɛbɛhwɛ agye wɔ awoɔ kama yɛwɔ ultrasound ECG scanning machine wɔ hɔ ɛfiri wo tiri so kɔsi wo nan ase baabi bia yareɛ no hyɛ no yɛbɛtwe apia san yadeɛ w'ani anaasɛ wo sene ha wo mepakyɛ wo baa yɛbɛhwɛ wo canteen nso nua ne papa ne ɛno atɔn insurance yɛgye aban deɛ ɛna nkorankora deɛ hypertension fia da bi esi nkonnwa ma ho nkyerɛkyerɛ yɛkyi kwan ɔdan aboaboa mantra bridge ne so Jubilee Hospital running ambulance service ɛne nti anadwo da suom na sɛ yareɛ bi to hyɛ wo so a ɛyɛ no wafrɛ wo 0244 575799 0241784645 0241 784645 ofrɛ number wei a yɛbɛgye wo so na afei yɛtumi aba bɛboa ma ho atɔ kama no pɛ yi yɛmfa nkyia nkɔma adwumayɛfo a ɛwɔ Jubilee Hospital nyinaa ɛfiri wɔn mo manager ɛso ɛde kokosi ne otwatoɔ koraa ɛwɔ hɔ nom no yɛkyeakyea mu nyinaa moyɛ adeɛ security foɔ wokɔ ɛyɛ lab hɔ nom a mmeranteɛ no ɛwɔ lab hɔ no ɔmo mfa henkan ɛnni agorɔ dabi biara meba a mɛgye mu din no meba no mabobɔ ne nyinaa kama moyɛ adeɛ sɛ onyankopɔn nhyira mo me ne woka sɛ wɔma bie mu a wɔmu tie ma yɛnkyea PA Patrick a wɔwɔ hɔ saa nso so ɛna doctor yi ɛna me rate me firi ndin saa mekyia doc ɛnso so ɛwɔ ɛyɛ Jubilee Hospital ne mpanimfoɔ a maka nyinaa no yɛkyeakyea mu nyinaa Dr. Minta yɛkyeakyea mu nyinaa awurade nka mo ho ɛna ɔfrɛ ne sɛn administrator ɔwɔ Jubilee Hospital adimi anɔpɛ yi nso so yɛma wakye megye di sɛ biribiara bɔkɔɔ moyɛ adeɛ sɛ mo wɔ nipa ho abotrɛ na adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ wokɔ Jubilee hɔ nom a ɛyɛ adeɛ a wɔn wɔ mosque na wɔn wɔ no mo a moyɛ Muslim na mo dwen ho sɛ mekɔ hɔ yi eduru Allahu Akbar time no a mɛ ne den mpakyɛw wokɔ Jubilee a eduru Allahu Akbar time no a wobɛhunu kwan a befa so a wobɛyɛ no nti mo a mo hɔ nyinaa kyeakyea mo ɛnɛ anɔpɛ yi Frank ɛne mo a makaka ho awurade nka mo ho enti abusua companies yada roma na yɛsi nkonnwa a yɛnya hoɔden na yɛde ɛso mo a na afei nsɛm no nea ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ka ɛde ma mo no nso ne yɛtumi ate asi akyire akeka ne nyinaa ho asɛm ɛde ama mo alright enti na